adehye no abeba wa bia wowom ade history pa brekum history abawo ntentamfidie kese no so me say brekum adehye no abeba wa wowom o we nye panyino utie ne voice na abeba wa pa young girl na ohwese ne a osi epu history no na odigu abontena e kire wo se ampa empanifo bu bedu se yeduru amanfo so ana yakae nananom nti saa na etiye ene ya me no kasa yi no brekum a omufuluma eye asante no misi me no e kasa yi no adehye no kronkron no omo ho no mo no history no omo de eba a de koye kasa mu ebe kasa yebe kasa abakosem no omo de tete abakosem no omo de eba yesi kuro bia wo na abakosem na se enuru ho a eya wadwene ya wo se kuro no eni abakosem na eduru ho na bo se adehye no omo ye adehye kronkron adehye dia adehye kunya adehye kuruwa no ombe ba bontene na omo behwie agu ho ma wo se yes titi wobi ka na tete ewobi ekire edie be na kofa sansem mu enyina aba ama enne adehye no meba awa no ne mrante na omuwo mu no meka se abeba awa edi history kese sei anase wode abakosem ati sei ababeto ho we mi ehunu se kuro bia no ewo ni history anase na abakosem a eda ho a ene na ekita kuro no mu anase kita abusua no na empanifo so pusu nunum a na otene kankan na me no kasa yi no abeba awa no o kire se Nebukadnezar yesro abakosem no ne amamere ne amane na abeba awa ne de abeto ho no ka bibi akire doman Nebukadnezar se ontwe no mfiri omo hensem ho ontwe no ho emfiri omo adehensem ho esan se omo adehyehyem no anya ntomagufi na omo asi abehata wa abontene woni kuro ba kono suma hinkuro falo modi ya maya mo adwene se tambia Nebukadnezar moni falo modi ya babia mo beko bia no mompe se pepepe ye ne asondwe beba ho no no me se adehye no akasa omodi brekum history ababeto on nti Nebukadnezar doman Nebukadnezar omoso twen ho bono Nebukadnezar omoso twen ho esan se wini mo amamera omosusu ni mo omode wini mo abakosem a brekum fo sosusi omunim omo abakosem edie nie enye wo na oba betire obi se komode no enti no onfa ne nsa nifa enidi eniti Nebukadnezar ebono Nebukadnezar doman Nebukadnezar yesro ensam na ekoni nyina ka kire o se kire ho na omu hiaw awo omu ahenzemu esan se omu di omu nim de na omu nya omu adu se wo mom na oba be kire omu nia omu enye enti nabu woni falo yesem ntwem ho abakosem no a abeba wa no odi agu ho no manya abotre mekura na minim se saa emu odu saa na emu edo edishe wo bi a onye na adwene se obepe nokore atiye ena odi no bebe kata nani na obeye no mabi saa na brekum ahensem no ye kanu nia onim abakosem brekum akunyasem se akunya pa nia wonim abakosem no obekasa obewie no afa behu se oye dise kronkron ode na sese ye de manuo eniti sesi ese ne abeba wa no woyi nsem no wodi gu ho no mo no ekire so oye dise onim de ne nananom edi adua no nti wo ka asem no a wonye den ni yire mfiri ba akokora eniti Nebukadnezar doman Nebukadnezar woni suma hinkuro falo yesemo ntwem ho yenim se mo
any follow mua na mo bedi sa adwuma no enti yese mo ntwe mo brekum ade hyem se mo ntwe mo ho omu hia mo omu so omu hia mo Nebukadnezar yese twe ho na omu hia omu nya omadu so omu ko omu ekun bi asi eni to omu hia dom omu nim omama mere eni omu nuoma nyina enti nabu we de yese twe ho wate na sani abeba wa no o ka history no Nebukadnezar ma nko na wakọ akodi aninguase na wokọ abeba wa no sani odi history no abakosem no efa omo akunyasem ho eni sani ebrekum ebaaye no odi be kire na we kura mini sani Nebukadnezar ohunu ko abebu wani aguso esan se wo de tambi abire na abire nyina no adwemone ahye wo ma adwemfin ahye wo ma Nebukadnezar twe ho eye Akofena Media midin ede amono ba akopɛ Mr. subscribe mama Akofena Media uwia o notification bell na watene ne on ede amayen afi bo homado say comment section no wo do comment beba yesramo anide na ho blase kwan so comment no yesramo mompege mu mayen na YouTube fo hu say ye bo adwuma ano eden yesramo say mo be ye ne sa amayen na mo share na mo like Emma Akofena Media. Mumi yankoni yankoti abeba wan nsemu a wadi agu ho no mo. Na amankrade wo nti amwabra ye na wo amankrade wo ne kiredi abo na me ahene the first. Nti omo na migrate call ye na ye kwose ye kura ne kura so na satana nsuo ho adini nti omo koso nsuo no mo se ye kɔ baabi a ye de kura so no na kura so benya ne dini. Nti ye na ayi amankrade wo the first free mu no. Na kiredi abo bedi akonya kiredi abo fitro no mo di judge ne ye me ankasa menua me free brekum na me ma me ne me ahene the first no free me wo fa ne na mankunadi awi the second ya na omunim ye history ye fra Sokore Asante na ayi otumfo Opokuware the first kono ye ne jama kono omosuma ye nananom se omumfiri Asokore na omunkotwe obokum na se dom no duru omo abeyi omo asutire enti ye nana ye fra no mo abrayiye ne ba ne amankunadi awo the first and ne ba ba to kese no ka ba kosam kire ono minyi masum nti ye nana de mo abrayiye ono na oka ofra Sokore ene ajimpudu no enti moabraye no ne bane amankunade awo the first that is why abrekuma konwa ne din dia amankunade awo the first no amankunade awo nti moabraye ne wo amankunade awo ne kiredi abo na me ahene the first enti omo na migrate call ye na ye kwose ye kura ne kura so na satana nsuo ho adini nti omo koso nsuo no mo se ye kɔ baabi a ye de kura so no na kura so benya ne dini enti ye na ayi amankurade awo the first free mu no na kiredi abo bedi akonya kiredi abo free no na omo nwia ba ame ahene the first no fa mema konwa no which is amankurade awo ne kiredi abo de nti o hyempaboa mema de no benkuma na wa hyema de ne nifa na mamai omufra sant Bofred adanse Bofred which is correct yeah adanse Bofred which is na aboachi ya donom side no nti no that time no na aba ne no na we na sa omunwianom na okwadwo wusu we ho omo besre mema dwa no free ya na ame ahene the first was a bank kokon nti oma omo mema dwa no na dachi mema ba ye fi omo di amayen no mo di na for 400 solid years nti na aboachi ya dom befrenti ya na ame ahene the first no be wo ya na kwadwo abina eno wo ye nana fowa no ene be wo nana boatin no be wo na afiankam which is asuama ti na asuama no eno be wo ye nana boachiwa na ye friend ma ne boa no wo bantama jaw no wo sewa ne me nana sewa ne wo amankurade wo the second ene amia hene ena owo adowa no na owo ame ahene the third ye ne Kofi Asante which is me wo fa ya na akoi na adowa chiriba ne ayi adum hene adumata asafo agyi na boachwa no wo asare kontima akon wo ne ntamti ya na afia nkam no which is na asuama no obefa asa ayi asankontima akro de ne kan ne mba ho tete omo enti me maame ame ahene the second that ma ba ayi na boachi ya dom fi no ka kire
Ana okachre yes ana okachre abontimafo no any papas ne ba bia ne ha se ye de mienu pe na wom chi osre omo because na maame no obre ne ho ase no mpe ne ho ase very educated person and me se brekunfo nim no odi akonwa for 42.5 years enti that time osre abontimafo ne papas ne ba bia ne ha se omo fa de aba no ma no fa nkone dem no mo so omo nti ase na osesa nti obesori ye na manso no start ye omo twa manso no for 22 years. And my uncle, which is Amankradia with the second, he was a surgeon, one of the best surgeons in West Africa. Very and you know, no much amansuna, no mtibabia yabekobia no more boy history, na yana na kwadwabi nano. Oh be wununa kaya wafa bant maja, which is Krasu du Kronoa. Or cough until Krasu du Krobant maja, no, the mammy besia kunyasono. Kwadwa binano eye ne wofas yes ata no was 16 to 17 years nti obewu no ana ne papa ba ye friend kwakunsia ne sa de wo si se so ye kwa na natabri na nasefo yi omo free kwasibuo krom ana ba kan so de mamen kan wi aha confilaf mamen kan nti wona ayi kwadwa binano ko otunsa friend ne papa ba which is kwakunsia ne so o meka bant maja no ho no munhwe na japa onhwe na japa de aso ma no mo firi kwasi buokrom ebe sete wo kura so nti omo ba ye no that of dukro which is krasu dukro bant majawu no ye no ye fra santi o ye me na asafo ageni adowana ne man ko fia sante eni ko ayin ayame ahene the third no omo papa firadum. That is why na ye na sewa no ne papa frija ache pram so ena bant maja no so papa efri sunya dumase ye ya dan as adishia kunkran sante krojin ena kwadwa bina no ne papa ba kwakunsia no ofri kwasi buokro ne dombeka bant maja ho nti oba na bant maja o ya kra 16 to 17 years obeka no ho ahwe na japade so ama no nti osori a na wahihye no ho so ohene wo ye dukura wo na paka mu nti na ne gold ne yensa ase nyina kwakunsia ne be faaye nti wona mamma no eye nana ba ne kwadwo wusu no mu no adanse bo fredefo no omu ka se wo ye dihye onye dihye no soro wada paka mu because omu de so omu papa ene ye side ho no which is Amankradia wo the first nti omu nim ena oka eye kwakunsia yi ana se ne sa tabri oka otumfo opokuware the first in time kase say oye dihye which means o hwama obi ajapade obehwe so obemesi apama na free ne nsa no ena oka ntam no di bant majaw kwasi jawa kraketwa sata na wadi 16 di nanim de ne ba manhia ma ne bebo ne nkro ena no kwakunsia ne be ya dance enti otre omo bant majaw which is ya nana no bo ne nkura no otumfo pokuware the first who say sa ne nkrofo no oso omo free asokware so omo nkotwa adonyefo no na se ijamafo no atamfo ne bo omo abeyi na sotre na kamo baako nti sata no na opokuware ne ka kire ye nana bant majaw ne se so ba na bewu be ma na bewu abdansefo no fa bant majaw na japade ma no nti in those days no no tumfo opokuware ka say the first or say ya nana no onase na so bi hwe wade so mawa woda na senti adwan ne murosa ne niam na omo je no satam no na ya nana no onya nti romo ma kwambo ache ne ti ase se akonwa no we are the real descendants from Asokorintino se akonwa no ba na bewo be ma na bewo omfa bant maje wa konwa ma no nti kwambo ache ne so di no kre nti na Africa at that time owu ye no that was 74 modia konwa no ma me amia him the first the second no be di adia nti afi omu nti wana ba ayi nana boachi ya domu ibe free mu na ma me sere se omufa konwa no oji akone diem omutwe amanso nti Supreme Court declare it's only one gate one na konwa to a obi abe pribi nti me ma me aba ma me muso asem na no obi try about this say adehia wo brekuma konwa wo ye biensa omoboa by the right time ye betwa bibia so na because one gate which is Amankradia wo the first descendants besi na afiankam so ntime me ma me befiri mu no okaso de ne nkwa betwa
akonwa no so atwe sa manso no na okodura wanyama ne pa bone wo fanom. Until she was very strong. Until just one gate, which is enough for one. Ne mame any abmia hini the first nasifwa ye no ye pena ye this akonwe which my mom sacrificed and me wo fanama nkuna dia wo. Until sa kwasi bo kromfo ye tabrifo no de omo nka ho just ye mpamu nipa. Until na me auntie amia hini the third ka say omo no mo aduana fo mboa. Aha, omo ye don't say dey akoso nyina do ma hene na chihye akire me nim ba bi omo free die but omo ye adjust side kwakunsia no ne papa ba ne kwadwa bina no ne maame ne ame ahene the first ye fra sokore be settle we brekum no enti no ye mpamu ni pa na patapofo no nso omo abeka ho no omo ye adonkofo a no omo na sum yen omo mu ba akumpo ne atu ye na nafia nkamu no which is nasuama no aduro enti no ye nim ye story ne ye history. And you otumfo so to the second no semuka se me wo fa mankrade with the second be wo ye video bi said the man so no ba otumfo buaye no otumfo ema won obu otaya chi because satana na afia ko bi ampem not yase oboa me ma me pa ma me beduru America oka the otumfo ne ma me aye de aboa because na konwa na yera for 400 years nti kwanta bri no onye this year said the me ma me amia hene the third kan no manhia na ano no just say yempamu nipa nti omo no free kwasi bokrom kwakunsia no ne papa ba ne kwadwa abina to nsafre kwakunsia se o mehwe bantuma agya osu no nhwe na japade so mane sanete na agya akonwa ka obi atimi wurawuram ba ye de ye nim ye history akwala kra nim history no because here ma ye won hu paper work bibia na Supreme Court madam wasle enti sanete enti kwantabri no onye na me cousin or ye judge naja anuanum nwu ya wo fasie ntin na wo sanka me wo Kofi Asante o yi me cousin no judge no which is me nana sewa no owu wotwe owa mea nana mea na mafo nana mafo na nana amakradia with the second na mea hine the second ena nana cry na dance bona na suama se na suama no kura firi mo she frigi mo a akire ye be ye na yie so enti no na me na de wa no so owo abena na obewo kire na obewo danso na obewo kwasidate na obewo kwaku yebo a na obewo ayi kwadwaduma kiri bane amia hene Kofi Ajewa the third na chiri bane Kofi Asante na ye ka chiri Kofi Asante nti we are the real descendants and the royals are ye flash Asante Sokorebe sete we brekum nti kwantabri no nsamfu no odi no yeah nti kwantabri onya dihye nti na so wutie ni so ni history bi a wa beka na niema o wa tutu papa tu nku ba bi ofi so when nti sa na tie nti otufu Asante hene no odi mesi ene no kra na di na konwa na mpa nti otufu no onim die tie onim history na otufu onim ye history so no otimi dibi o pa cho se na chu be di hima yeah me no me ma me free me na me wofa ompe me wofa ne me ya sefo no ye mpe basabasa enti me ma me ka to wasa konwa ne be ya na afia nkam which is na afia ma ye mu ade pe na be de konwa ne ba ko wose wa ho a na ba ko wa do wa ho na prepare ye bi amma enti me wofa that mama me free mu no the way ma me twa man so bure ye for 22 years na ye chese ya kansem nyina na ya bamu abu because she was a very great queen chese no ye only the me kansem nyina nti na ma ye hu nti me wofa no osia konwa no ntentem so na wo senko de to boko kakra ba ni nyina wo moja kro no mu anti no it's all good nti sanity nti kwantabri no hu bi no ye nti otumfo Asante hini ni nokra no ya sunwie ni pase ompe basabasa nti me maame amia hini the third no ba bi odi ato no kwantabri nya de hye
mpatapo for nya de Supreme Court obi apon Supreme Court the only one gate which my mom sacrificed on me uncle Amankradia was the second. He was a surgeon but he sacrificed his reputation and everything na about him boyfriend dance boyfriend the phone which is na boachi ya don't know who you know. Amanso ntimi wo fa ntimi anye de wo so ye odi ntu me ma me free mu na osi akonwa ne ma ame ahene the third in 5 years pepe no wu ye nti ye nsem bebreba it's up to us to to protect the legacy na yetimi mabreku nso bia no san fa ne ntoma pafra me wo America me am a bank me cheze ya ko school ankasa nti no ye beta ye wo fa nachi ya ye beta ye wo fa chi na ya se breku ma se afa ne ntoma pafra nti me se ne abunu phone in the domain phone nsem hunu no mo kan they don't know our history but yeah sasa thank sanity ya madam was mercy from the point of bring media anu ase wa ma ya pejana na ya pejana na juni niam utie ne history ne nsem a o ya twia manso for almost 23 years me babro kire na me sha 98 ye twia ato me ma chese ya branka sa me ofa asa Kofi Asante kro bia yi no wa German chese ya bre nti no mu anye hwe me uncle as Mankradia wo the second chese ma me twi bedru baby no ye ka kire na ampofo Kofi ampofo be free mu bekunfo nim and monyamfo bi nti about see me ma nsuno mu but she never gave up or see or the name kwa betwa so said you kodura wanya dance kronkron asem nkro papa bo ayi ne wofa adum hene adumata asafo agye ene ye wofa ayi nsempanyi ne jawu na kwasi jawu kraso durukro nti kraso akonwa no afianka masefo na ewo se edi akonwa no said yo mo be back akonwa kase na wo brekum no nti na me wofa kwasi jawu no na ye dukro na me na na se wa no ye kraso hima enti that mama na wu ye no mo se ayi nti asafo je bedi ye kraso dukro no na adowa peso de ma me maame ame ahene the third but ni nyina ye ate so wa be fa na konwa atena so nti sa na tie nti no ya de project ha nti no unim amamre wasuafo ya kra na owofuafo nsua me pato ya frosai pato menti me come dia kire me send me information ma confi love nti no nyambo na ye ko Ghana media mame mo mi dini kire ye fra me na namponsa Matse. Me ye dache hima pepa ase kontu hima. Oh, okay. Na namponsa miti. Yeah. Miti BP. Uti BP wow. Miti BP, yes. Ama mene broku hima amia hine the second no. Ama mene. Na madam phone apaka. Na me classmate ne unyu adoa. Oh, okay. Nti me ma me na fra pakan ne na ho fe ene na ne mo yan bi kum kire wiase afa na nyina nti no minim bibia. Anya sam ketu akora nti kwanta bre ne dia mo firi kwasi buo krom omo kake ye ka me se. Ti sanete nti me da mo ase mercy from nti no to be ko mo ye no ya nti sanete. Nyame shira. Wow. Me da mo ase. Yeah. Mercy from nyame shira mo nyina. Bye. Mama was you. Mr. Sa. Ma was say egumi papa. Who say me patro metimi akasa kakra. Mama ye makasa. Me waduma na mama break me chia mu nyina. Who say me nua amamre wo ho. Ene amane no obi wo ho a onsua. Enti no ekoba se akonwa to a na akofa problems bebraba. Me nana nom omu firi asokore enti me yedi pepa ase ye bamu eho na omusie ahemfu nyina brekum hena onya ne ba bi koye pepa ase first na brekum na wo pepa ase na omode ba ni mu nti obi ote brekum otua amamra na onima amamre bia no onimlia meken na ya so no ye ni efri ye busuafo ni efri danchira ni ebesi asokore eti ye sandi papa ayi we se chira konti hene ne konti hema
a yakonnwa no ewo manhia konte hene no ene hema no ewo manhia enti no wahu ye nyina ye nipa baako ye nipa baako brekum enye ebono brekum ya asante adie baako a eye se brekumfo no wodi ese wo ye be ma wo ye young boy na wasisu na wunimu a bisa wo nana obekire wase mankoye na china no na obi akopirawo anachina ne yede wakotum echina ne wakoda baabi a enye se woda ya bia meka se kura wonya dehye dabi esu ye besunsun ne ya ma sika kakra bi echina no wubo na wakoda baabi a wona ye nyina ye nipa baako rekum ye nchirem memituwe me wo Holland ya Amsterdam obi akra nim se me yabunu ni e kire se me father kra ya santini pachi number 2 me father ya santini fu pa yeah me father ne ebe bie brekum USC first me friend Osaya Koto matini dipen yeah USC wahu eso no ye nyina no memetuwe menka sante meka bono ye nyina ye nipa baako ye nipa baako nyesese ni ye ba be papa ye mu dabi da ye ba be ko enti boys na a omu ti social media TikTok a omu kekansem bi no eye so omu nya abotre pa so omu nya abotre mi ka se kura bi a wonya dehye enti wahu se yi me ma break mi de to wape minua bayi asemo kan nyina ye pepepe atonto ana awose agumi efise ni nua ba ko ye me classmate na mi di agro ekofie ho ewo hospital Johnson ho breku hima afie wo asemo kan nyina onyi ba kokora mfiri mo se wo so ato ane so si wati ase obu o wa onsuya de se wo kasa wo se wo 1999 wo so ahwe ni nana maba kosam da sukura yes oni ni nyina efise ne da bia no na se wo ye de hia da bia no omo ka kire wo enti wo du tu tirim me se me ma me se na me bisa no bi enti me ma me timi kire me bebre enti no munya abotre enya dia se yi abonfo ne asantefo omugu brekum ye betwitwa ye ho sekan ye nyina ye nipa baako ya tena kronum a ohu enne me ko TikTok obi na the wa odi anana meti ana na himata enya fe oyanko de brekum ma enya fe ufisa wo aburuchiro ufisa wo aburuchire nti wudi natem na wonim se wabusuafo wo Ghana wabusuafo wo brekum mo wahu enya fe na sese kura no wiase na ye wo no obi antimi mfa one ne tamfo eni akonwa dabi oba soliti awdanti yes ni nua na so one ne tena na omodwene bom na akonwa no so asama mi oka ya pepepe mi se na mi di adugropa ekopanya safo agefie enti minim asama oka nyina mi sori papa asafo agese na yire na me tina mi di agro kofie ho mi ko Ghana mi ko chia nana mi ko chia brekum yema mi ko chia no na so wudi akonwa wo so wo ye dehye na so wunua ye de na si akonwa so 8 years na so wuntimi nko chia ne da na ntu wo ye nokora pasa wo ye dehye yakoka na omudi ni patem ohun yakoka na mudi ni patem mudi mama mre ya broni asanti di ade ba ko pe ede be ne ba ya fi problem be blisa wa hwene no anajo omo ye anajo no yesi hene anajo no yede hene si akonkon ede concert no ede concert no ede concert no anajo no yede wahu
Samuso moya amamra. Munshia amamre ye. Enya anadwo yesi hene. Samuso mu ye mema. Munsi na nope. Munfa ne kira nopa. Mu pese brekum entokwasi wo. Mu pese brekum yesa sampa. Anase eyi ho no enya sada. Enya sada enti wo ti brekum a wo ndweno ho na so obi asando 100 euro. Na ode maw na so wo koye titirasam na obi prawa. Wa prawo kwa. Yes. Yo. Ukoye ni ya chufu maye. Ya chuwa tumukwa. Nti mesramo ye nyina ye nipa baako. Nipa baako pe. Ye nyina ye nipa baako brekum ye nyina ye nipa baako. Na wunya deshia. Enu nchese wunya nipa. Wunya nipa. Nipa ba okasa yi. Ama me ra hunne. Eyampa. Ekwa bi so meni Na somo ke nyina ya pepepepe. Afi o kakra ne awose kura gume. Fahu. Enti mesramo mumie nya abotre. Mumie nya abotre pa. Mumie nya abotre. Obi amfa sakasaka. Ensi brekum. Mumie nya abotre ne ye mompaye. Ema ye hene a ye nya no. Na enipa owo ni timu no. Ewrade mo ano ene nanano mo ano. Na brekum emefa no ntomapa emfira entemedase bebre nti obi sto be ebeka bi why medase me follow pa na me shraw piao yo me di se adehie na no onum asore bo mu na japade no ho bai brekum di ahoho brekum do nipa brekum onsem oyiyim obi afele comfortable. And it is said, be a ni dear brekum de mo be out on. First, and dear na the man this year. This I say would be. Now be so. Brekum a what this year. And this are this year you won at this year brand here. So, man, made the brekum in it. Now walk of fetching. Echo, Mum Nancy and Mabazi, I was so be. Say, oh, maybe. Only Kura more can was a yes, one yet this year. And then ya na mi say the pay sa of koyo kosi bo krum mo japo krum ezo e biara bi ukofo obi so obedi obi akonya asemuwe asema yemi abe onaleti wa wo ye nyansani bia wuti sa asemuwe no asem ni wa bro onwa ne maami owo ni fi ne from and me kra bo brekum akonya ho ma twe manso akobim se de wudamu ene wusi brekum ayefo na bo achi ya dom kra no e jaba no sebi enyado sebi abrawo sebi akunto mi won foyire bebile ya ona nabo achi ya no na nya bibia na wo so betena bonte na wo ka so enti wa wo nye brekum de hie kama no to bi ko brekum ade che o mabre yie ansa na o maja pade e be ka won nsa ni aba no abakosem no mede beto ho no bie tie bi e pese o bie tie sene brekum abakosem sitie echira bi wan kasa ya branch ne ababa wa kwaji adimodi afri baby obi etimi si brekum ye agise kora so obusia agise sokori abusia na mankwade ewo ani na abusia fo amehine no ne onu ankrofo chichire o mu ne bedi brekum akonya obi afri baby me di brekum akonya brekum obi etimi ko na di brekum ebi si bio ebi si wo wiase builder brekum fo Emma omuye brekum adehie moja omu no mbedi won nananum ejapade so isa se bidum de won moja atwai ebinum de won mo kra koje ebinum de won ma hoode na omu sika abo ho ban wo untimi enso ni ntia brekum isa se brekum nya wo bone wo betra brekum obi ampamo obi atete obi ansisi mu obi anyo tweka obi anyo heka eni ti wuni to mi se o kasa wo si brekum akonya se mrante ene mabawa na wo sister tachima ni no samamianti wa kasa